Hallelujah, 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 hallelujah. Christo mother for them. I remember ne adeshe kron. Ne anopa so. Eda eradia se bebre. Eradia sama yehunu han bi. Christo edi enkwa ache. Anopa so. Therefore, eradia ma me no mi ni aye nhira. Ami aye nhira. Na otwem de kai. Asai amia satima bi hia mu biem. Yes. Emmanuel Boaben, Mr. Ima, Yakubu Njao, Adopei. But modern so be join life and am I. But modern so be join life and am I. O join life no so na wa share. Christo hu mi no mi no mo o ma ne pahan asapia so. Maybe I show me free bia no. Any me mom ni fasila kese ma Erade. Jamaica, watching you from Kingston. God bless you. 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 Share the video for us, please. Share the video for us. Share the video for us. I am James, watching you from Kingston, Jamaica. God bless you. I love your country. I love your country. Nyanko Ponsha. You be come out. And the mobile life on so like in a share video no my. When Yanko Pon na abominable me who by medofo. At the end chini penny na Erade ama de pahan pia so one coming no born in phone so any emraton. Otwitwa GA and a dream Daya was soon ye. Daya was soon and a dream. Daya was soon and a dream. Nya maba wonchen anadwo me kanda ya maso akere wa enya senketwa nyama mehunu me naye so attack ya mhia na anadwi ya me adwuma na fom ya me adwuma na fom so wanhwe ho ye no anko so anyere ho abompa ya se de abonzamfo no be se hawa adwe no nyama mehunu me ni so anadwi ne nyama mafam attacks all over. Oh Lord God, protect. Oh Lord God, perfect all that concerns me now in Jesus' holy name. Amen. Jesus Christ is Lord. Oba life on so share video no ma ye be din komo kakra na eneno masam no matudin se tiemu afre Jesus. Tiemu efre Jesus. Me dofo anopay minim amane a wonam minim sohwe a wonam minim situation says right now we face in life. Amane bi amwa boton ensori bi amwa paba abrabono adane abutu what the talia na why open mu afiri obi ho aye hwebuada wogura wo hawo ne atiti bi mu a wo ho a eye wadwen se fadumpo eka wano newu medofo tiemu fire Yesu Kristo wate ena no pay tiemu fire Yesu Kristo onene enkwaje botai onene obehwie ne moja kronkron adehye moja egu asase so semeno mienu yemfa so na enya nkwaje yemfa so ninya fa hodie yemfa so enya wojia asundwie ewomu therefore anopay oba life no so share my. Oh Lord God, remove every afflictions and stagnation now in Jesus' holy name. Amen. Ebeyeho. Ewuradia sam say yebesire bibi ewo ni din mu ewo ye mpaibo mu a ono de obeye anopay sire bibi wo Ewurade din mu
Mesra wo say oba life no so a share video no mai. Na meka wo say ene Sunday 21st May and I share yempa bo kese na se. 21st May and I share yempa bo kese na ene kwesi Ghana time ebo anopa 9 pepepa ye nyina ye kuhiem ewo Bete prayer camp ewo Sokoban Wood Village Kumasi Sokoban Wood Village ene ana ye na wotwe mpabo no ye hyase ewo Kumasi Sokoban Wood Village Bete prayer camp eye True Faith Church International aye sofu peni ene prophet Jacob Bechi odifo Jacob Bechi nyame adom nyame afa no so asia so dan kese a nyame ma adanse a onyankopon ma yen ye di ne ho no ebro adwen ntiase so esewani ense wo ka kire timi fa akwanya so no mato nsafrɛ se bebia owo bia bebia wo hwe me firi bia oni Ghana kora obetima yen hyehyeye edo ho awura mpabo no se wo Ghana ha nso a bebia wo bia no bomoden na mepachew efaka ebepiem Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction okomi profile ho a me number ne da ho ofre a mepachew ye babefo akọ prayer center ho na ye do akọ sofpanienim o how amane da so ye nyina ka bom do ayem pabo ama won so adanse aba anopei o join life na share live video no mai me do bedin komo kakra esi minim situation a won man opei yes minim situation a won man opei minim wo how be da so anadwe wadwene saa adwendwenti unipadua nyina wasore unipadua so because we be asore unipadua so ya sante kasa mu da ho chese nipa ne so wate enframa fape na wo yehu ato ye kasa ho na wo refi ho oso adiem na won se po chese wo hu ne wonye ho abrabo medofo se onipa wu a anana nani da so asan se onipa wu a anana ni wure fi ne bibia so onipa wu a anana bibia ni hono ma ebetima ye de abo ne biem Joyce Oben medofo nyankopon sha good morning prophet good morning bewura benim se brother do mo hoye se oba life no so a share video no man anopai me se tiamu free Yesu Kristo enipa bebrebe na mo haw ne amane mu but omu ntimi ntiamu mfra urade through prayers omuntimi ntiamu mfra urade through prayers bedofo hwe hawa ne atete a wonnam mu hwe amane bia da so enso untimi mompaye de bia wo de ayenkomodie de bia wo de aye charge bo ana de hihye nkrofo ade na urade Yesu Kristo am ye kwan se ye mompaye nkere na wo fam de ne de wo gyato wo fam de ne wo gyato sano pay mi no mienu betima tiema frɛ urade Yesu Kristo a bedofo enkugu atade obonfo na de ahye wo abrabo mo no urade be gina na asɛm tumi so afampa ba obɛyɛ so ama won so wanya danse okwa asɔre fie de bia okompa abo de bia hwa danse nipa bi die enya ntoro no mu die o eya danse niama onyankopɔn ye no mabrabom onyankopɔn sesa wo mo niama bi ɛwɔ abrabom eye true prayers ene se afenso mbehwe omo so yi ajai bone ye ate wo firi wiase ne ma bone ho enioma mienu so oba life on so a share live video no mai na like mai mesro bebre enanya me adom a anopai anopa no nko Ghana time e boss 7 pepepa ye be ko studio medical dia to anem say yen ya fatu ya say yen kwana nyina nyame adwuma ne be yes enti me soft penny ene adwumafo no nka ya no dodo no a ye ne odifo Jacob Bechi ne nam ye ko Ezra TV eko preachi nti nyame adom anopa kwasi ada anopa ya Ghana time e boss 7 pepepa mesro u TV nko a dia anase radio a TV afato Ezra TV Kofi Amponsa TV station no aso ni preachi anopa ya boss 7 pepepa Bemba TV ne so ni awie 8:30 ana Ezra FM 94.1 obenya nyame asem bebre atie ye free studio hall ma ye kuhia ne akobompae Awurade asam se enye ne honam ne moja na enya wasase so medofo amsasa me de bia me ka kire de ne ho bone ne ntumidie abeidom kabrichiri tumi ana a struggle in life on this earth. It is a one year on one pa bomwa me se
medofo aduane a wankasa wano asi gya so aduane a wano a wabomodena ko pewja bogye ne mama aduane no de asi so amana ben bonefo no ba besue akohwia togu am commandem so wamu ani amra medofo ade a yawo de ano obonefo no behwima firi wonsam o nti anopai tie mu frɛ Awurade wɔ mpabom idona tuna ko na o kristoni a o se o ye kristoni na wada no tu nkromo a kristoni o tu nkromo e chante creator me pacho waspake ne ka obebo bepo untimi mompae o ware samo nye untimi mompae wojume ukura wono aye bisi basa untimi mompae o pese o tu kwan connection mine ajusika ajaja untimi mompae promise and faith that wabrabo so untimi mompae oda spiritual marriage abrantie no obi ro abesen wo so oba besia no wono adade beche na ho asai medofo untimi mompae oba besia me pacho won so spiritual marriage da wabrabo so me pacho untimi mompae kentena ho mompae bom tiamu frɛ Yesu Kristo anopai tiamu frɛ ora Yesu anopai tiamu frɛ ora Yesu anopai boni bia wa yesie bia no boni bia odi oni pedua ye bia no tiamu frɛ Yesu Kristo anopai na omede hene ometena mu na onyi boni su honhom bia mfiru ni peduam watima ye kronkron na adanse nso etime no waba betena anopai tiamu frɛ Yesu me no bi din komo kakra bi masebresema to din say lift up your voice to Jesus Christ. Lift up your voice to Jesus Christ. He's ready to hear you. He's ready to answer you. He's ready. He is ready to do something for you in your life. What are you waiting for? This morning, what are you waiting for? My beloved sister, my beloved brother, my beloved father and mother, what are you waiting for? Lift up your voice to Jesus Christ through prayers. And open me bro for aba. Yam koskunsu yetimi kakakrakra me bro for aba. Et medofo enkomo twetwe bi na me ni wodie e wo the book of Mark, the book of Mark chapter 10 verse number 46. The book of Mark chapter 10 verse number 46. Say oba life no so a share video no mai. Oba life no so a share video no mai. Oba life no so a share video no mai. Ehia me pa. Enne nyame adom ano pay ene ye share 1 week program na se. Ye shase ye kwesiara no pay. Yempa bosa dia ko wi fiada. Yempa bo throughout the week e dia ko wi fiada. E fiada ye nwumre sore. Yo baby e de cast bisisi a obetima faka no e dia bampa bo bia o. E fiada e ye nwumre sore. E shempa bo na se ena e be wi fiada. Medofo fa ho wure mu ate. Ade bia e den e wa brabo mu bia no. Simpie bia aye wo sia kwan e wa brabo mu bia no. Ye dem pabo eni to firi hono. Ye dem pabo. Nipa go hono mo no owura mane ani ametie mo a na obi omo obi adada na owura busumfi no owura baabi owura no so nye Kristo honhom na wo ho. Ebe wi ase no asakofa yade. Medofo e to nsare frɛ anopai se me no mi no ye betiam afrɛ Awurade a ye betiam akyerɛ no a ye be me ene so akyerɛ Owura Yesu Kristo a ye be me nisuo aduru nanimo a oyo batampa ompunipa enipa di hwamo enipa punipa but Owura Yesu Kristo American asemu anopai e di akyerɛ no medofo ompunipa o. God, our Lord Jesus Christ, doesn't reject people. Said you would be biara. Oba wadwen pose obeba ne nchen no asakra wadwen no wakoma obejew obemu adanse adoso. Obemu adanse adoso. Yen kan Bible no Mark chapter 10 verse number 46. When the friend bi adehunu. Na no me no be di nkomo ewo John chapter 9 verse number 1 onifreni bi nso asem sa we susu ayi onifreni foforo Yesu Kristo ba in his ministry no oye ensanchani bebre. Yes o ka asempani wi a no wagina asempani mutumi so aye ensanchirene
no deliver nipa every obone for nsem bonsam nye o brother adwuma sem na enko so no won na techire o wore hwe modem ma wo bono wo adwuma mo adwuma na wo ye no wo de wakoma nyina na ye adwuma yi enso dro abaso bode so a ne ya rejectew obi hwe me okono wo ye adwuma wasene breta mo se so pon kura extra time was why what then bring na hye na dwumam ye adwuma no serbe ye adwuma no be ye nkoso but edu abaso bode a ne ye na firi ho e bra adwuma no be ye no ne ye na di ne asake no ni asake no anopei tiamo firi owura Yesu Kristo every say wo busua mo no abusua ne efifiri mo no eniema ye janom ade adua no eniema ye janom ade adua no o kan kwadwom na wo se ye janom aye bone na nso oni ho ene ye na ye so omomuyo abusua ye fifiri mo no de ade adua no ano oden enti se wo be pie mu bi na wanye no wo mpabo mu a obonofo no beta na o hyebere obonofo no beta na o hyebere enti ano pay de wonamu bia etete wo de wonamu bia ehaha wo no de wonamu bia eye o se woni boafo woni jefo e wa brabo mu no tiamu frɛ Yesu anopɛ tiamu frɛ Jesus Christ anopɛ na ɔsɛ menka kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔtini no kwafo sɛ ɔbɛgye wo no wahye wo no manyuma bie kwa ama wo ɛyɛ wo sɛ womfie no ɛkɔ ne mu menua ba wotie me enti aware ho yɛ ayɛ dena ma wo enti dia ayɛ ne deɛ ɛneɛ wobɛte wo ho so agum na bɛma bi aba wa koma ne na da because of say wohwɛ womfie no baabi a waduro na aware ho bɛyɛ dena ma wo medɔfo Solomon sɛ enoma nan me hunu ni wiase na enwa ngo ni pass tenam okika nsem bebre na babi a me kasema bi so azam so say oba obi mpɛ no na wanya kunu oba obi mpɛ no na wanya kunu be ma obi mpɛ no na wanya yere. I was one of them. Berende awrade am ya adansefo o me adi adanse o me ade ho abrabo woni boafo fo ni to awrade so anopɛ abrabom woni kamafo fo ni to awrade so anopɛ wagya padeɛ bi sesenka won saka onyankopɔn ese menka nkyerɛ sɛ so obɛmo woni ada no so na watiam afrɛ no won pa bokwan so a obɛma won saka abusu chinchim won sa agye wagya padeɛ fo ni to awrade so anopɛ so bi na wo chadeɛ na ofa Yesu Kristo anu asisi wo fa ho to awrade so anopɛ me dɔfo me se anopɛ tiamo frɛ owura Yesu Kristo. Lift up your voice to Jesus Christ. Sore na bompae jempa bofo je wona mo no tiamo frɛ Yesu Kristo through prayers. Asa o metio no ma jewo a John Life no na share video no mai me no kasa e dia fa gidia na monto a owura bi etuye Mark chapter 10 verse number 46. Oni freni bi adehunu. Sa oni freni ya me kana asem no. Please pray for me, man of God. I need a destiny helper. Yusuf Abdullahi. Bedofo e bebo mpaya ma. Renti ena onyankopon enam odifo Jacob bechi so. Onkonkon kasa chirim. Ya dem na wotwe mpabo asi ho. Yusuf me ka mpabom na mom ba bia wo hwemi firi bia no me hyew se wo Ghana hanko ade abepiem e wo Kumasi Sokoban Wood Village e ho ba enye se wo beto anonten wo yire e ho yenton prayer materials o ba beti nyame asem chense na onkonkron ena madifo so aka wabrabo mahintasem na ya kiro ne obeya onyankopon so ebema wo e dia danse enye yepe eye onkonkron anfa firi sura ma untimenya hwe nti brother Yusuf brother Abdullahi madam for be na friend Abdullahi me na ne ko school ne classmate yankopon sha ba bia wo hwe me firi bia no to na mo wo Kumasi Ghana hanko ande a wo Ghana hanko na wo de a me serew ko me profile na fa me number na bra brampabo ne bi ye sha se ne kwasie ye be wie fiada anopa 9 ne apon 2 oba obenya ba biada your Sokoban Wood Village, Bola Junction. Sokoban Wood Village, Kumasi Sokoban Wood Village, Bola Junction. Sokoban Wood Village, Bola Junction. A doom and a trotro no ABC. Kumasi a doom. Ope Koka Abba, Kumasi a doom.
railway police station horma udu ma toto no be gina ho no wo se wo kɔ Sokoban Wood Village o kɔ me profile no na fa me number no a me pacho ye be din komo bebre ebre ni afa yenti nyame asem said be ya ye gidie nso enyira. I'm reading from the book of Mark chapter 10 verse number 46. Onifrani bi ade hu. Now Yesu nam in his ministry ogusu ye adwuma ana okopie baby na ne kwaso nantie no Bible say na Yesu nam nyame adwuma na woduru kuro bi ayefra no Jericho we na sakro we na Israel for Egypt eba Onyankopɔn ka kire Mose ene Israel for say omomfa adwonto entwa Jericho afasuo ho emprenso enhia na omoyesa ye toso nson Onyankopɔn bema afasuo no adwire Jericho kuro no yekura eden o Jericho kuro no eyekura eden enye je se obetima konka berofo abusua na wofiri no emu oden abusua na wofiri mu no emu oden yentu kwai wabusua no yentu kwan wom ti se obo wadwempo se obetu kwai a yebema osika odwetire nyina ahye bewi ase na aban apolisifo epe wachew wabusua no mu oden oba warefo a wote awade ase hwatete a wonamu wowura ware ma na wadwuma sem nyina ye basa abusua no mu oden yakatowo agyanoma yebi asie nyomo mo ye no sumase ewo abusua no mo no medofo eni oni wo eye adwuma bone editia me no me no bowura abusua bi mu a awo wo ho pa beti yedidie ebi ne ho obowura abusua bi mu a me pache o sika wo ho pa nenso yare eno omote obowura abusua bi mu a emu nipa no so ye twahye bi ato unya 50 years entra unya 49 abro so 50 51 o se wuwu frasa so nti abusua no omuni enkokrafo ne omuni merewa ne nyina eye bondages ya edede nipa brabo so se anopa yi so be manyame asema ye ken atenam no hwe Yesu Kristo akira kwa na we mpabofo a medofo obema one so akire Yesu a sankonu ya boni we obepai efiri wo so Jericho kuro ye kura eden medofo amane bi da so asem bi da so anopai okanofa no bi enye Onyankopɔn ton safrew tiemo kire no tiemo fre Yesu Kristo enye ba Yesu ho asem na meka aba Yesu Kristo de obehwie ne moja egu asase so ema me no bi no bone fefre no ne ho asem na meka chew jowu ye na ne nansa so sore ye no ne ho asem ano na no pa meka chew tiemo fre no ate Yesu nam no dru Jericho kuro ye kura eden efri abakosemu enye yise obetima konka kuro no senye nyame tumi a untimi nkonka kuro no mane nyeye sana me no mienu ya busua na efifirim na tie senye Kristo tumi a medofo untimi ne ho enye Kristo tumi a medofo untimi hwe na efiebu wo kura yentenamu mobra wo yes efiebu wo ma yentenamu mobra bronu bi wo ho kura na yentena ho mobra hwe wonam tumi a seculity bebe won ma yentena entity ma yes oya dai akura na brabo besei etemedofo se wo amu ani amere mpa ba me se ade ya wodia no obonofo no be giase no kwa abrawo mfa nya hwe ye humufo enti yenim de yeka ye humufo yenim de yeka enti anopai medofo yempa bofo de dikai de tosu biem hwe ho yi e wo bone ho hwe ho yi ana bone no wa metena onyam sumu de woye bia no manokore no wonante hwe ho yi na yempa bofo na se otiamu frɛ owura Yesu Kristo a obechew ama wo so wadi adanse enen ye hye yempa abona se Sokoban Good Village Bola Junction ukomi profile ho no na me number ne da ho wo de ofa na wafrɛ ofra wo se me pese me ba mo mpa iboni bi mo wo hefa me ma direction no bebe
By the because of penny abotre abompire the amount said a beya one so ubinya dance here one kasa so also tima bompire ni bi. Now yanto I can cancel man so Mark chapter 10 verse number 46. Na Yesu drew Jericho na one na suafo no ene enkrofo bebre efri Jericho akron tineyo. Yesu drew Jericho na ebra one na suafo no ene domo edinachi efri Jericho akono. Na Timeo Baba Timeus. Timeo, there was a certain man, your friend Timeo. Bartimeus. Na otim kwanchen unifreni no. Na oni na suafo no ekro no. Na bebre edinachi no. Na ofri Jericho ekro no. Na Timeo Baba Timeus unifreni no. Na otim kwanchen esresa de. Hallelujah. Bartimeus unifreni no. Berafo wahu what a yen suansem a Bartimeus onifrani no on de me pacho edin a eso ni din so obonofo no de wo ha bi ene amane bi ato so menne edin a enka udin ho abebata udin ho edin a enka udin ho abebata udin ho. Oh, yeah, my gay sister, my gay, sister, my gay, oh, sister, my gay, I can't say the beer Nikurubuni. Hey, and yet, Casapa, dear tart one. In Nipper born mamma or my brabona, where I say lizard, a janai, kitre janai, on say baby tuntum baby fita. Baby tuntum baby fita obo man abrabo no sa na ye ye botin near the ade boni bia bata ho sofo asemesi sofo kwame sofo by sofo ya nansan wo ko wi ade so wan hwe ya bonsam be ma edin fufuru bia bata odin ho a enye din papa unim de entia yemnya Mary Magdalene, Mary Bibri, and an war assassin. Yesu tamono. Enti, one no ye, Udramamofo. Said the Bible on a kind, no Udramamofo. Mary Magdalene, no a prostitute. No a prostitute. Enti, you put Dinoa, yes, Mary, and a Mary, I could you be kuru. Ana Mary na dia teje wone ne ho asama bede dwade said ne yetete in social media no ne ade ade yes Mary be yes Mary na owo Magda Mary na owo Magda no because Mary na doso Mary na owo Magda nti Mary Magdalene Magda na eyekru nti bodin na yedi edin bia bata ne din ho berafo udian kasa yede to won enne ohia ene ahokere ene niam binti edifufuro bia bebata ho yemfa onye hwe nkutu aduro nkon ho tiamufuro Yesu Kristo anope. I'm reading from the book of Mark chapter 10 verse number 46. Yesu Kristo ene asuafo no duru Jericho no na enipa bebre kan ho na ebra omu free Jericho akono na onifrani Bartimeus ba or say that Mamma can't okra na manye mistake. Timeo ba Bartimeus onifrani ya di din bia 20 din so. Therefore onifrani ya di din bia 20 din so. E makwa ma bonsam fa din bi meto wo din so. Wo ye be ma pa nanso ontimi hwe na busua. E din fufuro bia bebaka ababata ho. Wo yo ba pa wo di mu wo sita nanso Emma Satan kwan Emma no fedin fufuro bi emeto wo din so me si tiamu firi Yesu anope tiamu firi Yesu Kristo anope Radia semsi wo gina pono na chi wo gina wakoma pono chi obom samino mi no ye be hine no a obehye ne mo Mr. Samuel, good morning.
nyame akwa nyankopon sha Mr. Samuel nyankopon sha oba life so ameso share video no mai na catch afoforo no mo join life no me see no pay lift up your voice to Jesus Christ minim asetena wodna mum prepre wo dai kaso wonya ba bia wodi oniema mpofa if you would to opebosia aloko medofo tiemu free Yesu anopay na no won catch the Peter say Peter kompo ano efa drako tunsuom na aboa obedi ka bono no obeyi sika firi no mfabra ne nkotua yeto e ka be ne dawso yare be ne dawso amane be ne dawso awade na wote ase no confusion bonsam de confusion sim onye be ma na hwe na so mpe woni ma hwe medofo empaibo enya fe na akwecheche nsem ma kire obia enya fe na akobo nkuro akire obodesane bia tiemu free Yesu Kristo. Big Samuel, I'm going to work. Okay. Mama wampire mao. Minya nkopon eneme wurade a uye nkunim difo firi abodi mfiti ase. Bijai minua Samuel bega ehya wonsa. Osori anopai wadwendwen wasem wotie wonu masem. Osisi ye de ade bia hya wonsa ewo tumi ni ahoden mu a obo ho bai. Enti bra woko na dwuma so yi ne nsem nam de ne kra ne honhom ne dwuma wo ye ene ni padua hye. Ehyan a wo befro anamuntu obetu bia na edai mu no fa utumi no ahode bon ho bai de obonfo ahyafa no bia na menyankopon ma no nye kwa tuni gidiem na ekura ne nkwamaye adwuma no so ma ne mpagya adwuma no ma ne mpagya adwuma no ma ne mpagya se yo bia adwuma no ya ma ne nye nipa ne mu adom se yo no ankase na adwuma no ya menyankopon ma bankese me adwuma ne nso aba bebre onya bi mu afoforo onya bi mu support wo adwuma awrade mfa wonsie onfa nkomra sondwiem esane musio biara Yehua empemfiri so oma na bombo nya kese wo so na ontina nim tie enkyerɛw Yesu Kristo din ana mesere mpabo e dia ma bigger Samuel anopay awrade nhyaaw jemeso amen onyankopon nhyaaw onyankopon fa nkomra sondwiem yeto asempa no so mse anopay so obetiam afiri Yesu Kristo a medofo oba bayi ogye adwuma kese e wo aseta no abrabom Bartimaeus I can say Bartimaeus, yes, Bartimaeus, sorry. Onifreni no, na wote nkwanchen a osresra de. Wote nkwanchen. Waye bega. Abrabo de bi bompa ye se onyankopon ma obiansa nka ne so ne de. Se hiaw na ho kire wo a ulu so respect nyina ho se hiaw na ho kire wo a o yire betimi agyaw o yire betimi agyaw all because of a ho kire me dofo a ho kire wo a wo wura ho yehia mu a o yire agyaw wo no me dofo enwensam enton sanwiemo enomon sanse woni padua enipa na apo wo wrade wonpo nipa na reject wo wrade reject wo tiemu frɛ no ɛwɔ mpabom ano pɛi tiemu frɛ no mpabom ano pɛi na onsesa nneɛma bi wɔ abrabonem na wɔn mo hu ano mo si won trasese wo twetwetwetwe no wɔn be page o mani na sɛ asedanka wuradedin Job kwa mane ne nsohwe mo enamfo po no na yere po no na japade nyina firi ne nsa no me dɔfo wamfa ne nsa nhyɛ ne damirfe man tena fa ko wayere no bompa yesugu nyankopɔ so ema na dance ye bai menim anopa dia wonam mu mama ne a wonam mu nti ye ton safro na wotwe mu no ba bia wo hwe me firi biada be piem kumase Ghana asem na make Kumase Sokoban Wood Village Bola Junction ene kwesi 21st May ye na wotwe mpabo ano odin a me pacha onyankopon be fam aye na dwuma e dia ma na ma adanse bebre na ekoso fa ho be wura mpabo no be de wabɔ ho mpa ya ache de wabɔ ho mpa ya bre de ya o se won sentiment ka no fa ho be wura mpabo no be me dofo opa wo ho asema ye den ama fa ho be wura mpabo no be me dofo peso tukwai ho asema ye den fa ho be wura mpabo no be me dofo a opese awsetena mu no ekwa bie ma no na otwe mu no be pie mo Sokoban Wood Village Bola Junction na me no mienu yemmom nya so fo mperefo aka yemmom yesungu nyame so. Lift up your voice to Jesus Christ this morning.
Lift up your voice to Jesus Christ this morning. I'm reading from the book of Mark chapter 10 verse number 46. Bartimaeus who was saying wase na odu Jericho na Yesu ene asuafo ne twam no owura bia ye frɛ ne Bartimaeus onifrani ɔte nkwankyɛn ɛsresrade na ɔte sɛ Yesu Nazareth ni no ɔte he heard out ɔte tia ɔte ye no ɔte sɛ ebi ka Yesu Kristo ho ahyam ebi di Yesu ho adanse omukɔ ehwɛ bɛma no ehwɛ ɛne ngosrade ɛkyɛn da ne ngosra no ɛnwanwa ne hu wɔyɛ wei wɔyɛ nsɛnkyɛne wotie ne frafo ani ɔmane pampim baduane di onyane awufoɔ na eti Bartimaeus tensɛm a na ɛdɔm no ɛka ɛnyɛ Yesu na ɛkɔka bibi kyerɛ Bartimaeus o bɛdɔfo edu ba bi eto anama wate ɛnyɛ difoɔ nyina na ɛnyɛ papa wakɔ asɔre bi ma mo difoɔ bi atwa nkontompo wagye ho sika de wɔne wada bɛdɔfo ɛnyɛ difoɔ nyina nyɛ nyame nkrɔfoɔ nyina na ɛnyɛ to anama sɛ Awurade asɛm sɛ yɛnso ahohom nyina nhwɛ na yɛsɔhwɛ ne ehunu de ɛyɛ no a yɛmfa gidi a kyɛnso nkura mu penten ɛto nsa frɛ anɔpɛ sɛ ma yɛmforo nkɔ adom ahengua no anim wayɛ krado sɛ ɔbɛgye me no mmienu mobrohu agya no wɔte mobrohu adwa no so o Yesu Kristo da so te mobrohu adwa no so sɛ wobɛnya gyidie to anamɔ aba ne nkyɛn abrabɔ no waba maame bɛso Kristo honhom so re wiase no wafa bia amoa wo bɛso Yesu Kristo dɔre bɛso Christ dɔre Bartimaeus te sɛ Yesu Kristo twam when the Bemana Tana Sassen for young one day, when an hour me and son nine, what the Tariana why? The moment Yabepana Jin of Mom say, obey your one dear pet, no be biabe boom, a Jumasaya answer, a Jumana say, ya, you no to question on them, na was my catch and say, Mon, your one dear, Nessicano one say, Aquana Bassa. Sicana San, I feel not Juna Bano say, one more best so wow, and so. Okoye ho ade we sikana sa ayem paibo abrabom nkunim die no opese odi a ayem paibo open nkunkuru tumi dia nyame atwuma ayem paibo ye program ya ye koso yi enye se ye besire ye die ne ho na manko awo ebia na open nkunkuru tumi dia ye urade atwuma se de ye ya fa wo be wura mpabo no bi akonche ni mu adadiem na mpabo no be ko na wiye no bonu sampa onyame tumi aba wo nkyai na wonso onyame afa so aye bribi e wona twumam tiamu frɛ Yesu anɔpɛ tiamu frɛ Christ anɔpɛ tiamu frɛ Christ anɔpɛ tiamu frɛ Christ anɔpɛ adwuma na akɔfom no tiamu frɛ no hwɛ Awurade asɛm sɛ nsa nya adwuma ni kwan sɛ didi eti sɛ wo tie me na me dɔfo wo nsa no adwuma sɛ ya fa yɛ mpaebɔ aso onyankopɔn tie wo a tiamu frɛ Awurade ɛwɔ mpabɔ kwan so onyankopɔn tie wo a good morning share life no my oba life no so a share life no my oba life no so a share life no my you shall not pay. Lift up your voice to Jesus Christ, our Lord, our Savior. Was he a missa or the bemai? A radiasem see a missa, not or the bemai. But of our opinion, I will be safe for running check. It will be now some or how near maniana at now so sa. A dear will be safe for rather home pibom. A dear I should share for rather home pibom. Or see a missa, not the bemai. Yes, you share your been made of to an amount. Lift up your voice to Jesus Christ this morning. Yantoya yankumo to train so. Na Bartimaeus onifreni no otenkwanchen a osresra de why beggar otenkwanchen o enye se fie enkwanchen na yemisa on se enkwanchen adepa be ne wo enkwanchen adepa be ne wo ho wo fire fie abetena enkwanchen bedofo that's life wo fire fie abusua reject no wo firi fie abetena nkwanchen a wo sresra de obedie abrabono obi hyase na nyese ya ene wa epega
Yimpa I say Awurade lift you biem. Ena wadamfo bi so amene wabɔ fam wɔ abrabom. Yimpa ma wo say Awurade sa lift you biem. Na mmom hwe yie na Awurade lift wo a wansanfo abrabɔ anto chacha. Yes. If you say Yesu ka kyerɛ ɔbaa na say mata. Yesu ka kyerɛ ɔbaa na say hwe yie ana Mary wansan nkɔyɛ bɔne biem. Hwe yie na wankɔyɛ bɔne biem na de so chen sei ama wo so. Born man ne downfall nyina on one kasa no mistake. On one kasa no mistake. And what na brabo to chacha. Nanso God our mercy our Lord Jesus Christ no oda so ewo ho a odima me no mienu. Tie mo frɛ na no pɛ. Emfa nyem komodie. Na wo ka wonsam kyerɛ afoforo. Wo firi ka wonsam kyerɛ wonam fofo. Wo mbetima boa wo a koma boa. Adamfo afutuo na wieye ɛyɛ abusumfie. Adamfo afutuo na wieye ɛyɛ ɔhaw ne amane. Medɔfo for ni tu Nyankopɔn so anɔpɛ. Medɔfo to nsafre Yesu Kristo no mmra bɔne wate. Empabo a yɛyɛ ne nanson mpabo no 1 week program no. Me se baabi a wo bia no fa ho ngura mo. Abrokyerefo me hyira mo fa mo ngura mo. Obi anu no ma wo tu kwan sɛ me kɔ da tu kwan afiri mi kuro ma ko bi kuro so akɔbrɛ. No. Me kɔ brɛ sa without anything. No. Ya Nyankopɔn kora anya ne sa. Wo botai a wo de tu kwan. Na me bisa say me dofo botai na de tu kwan ntintima wie pɛ ya na. Sentimi wie pɛ ya ma wo de a mampabo no so wate. Pampabo si ho. Me dofo a wo Ghana, me dofo a wo dofo bi ewo akwantuo mu a wonu adi nsawoso bi asie. Pese oye bibi e de boa wo. Omo sika na de establish business. Opese obefa wo ka no ho na wo so abrabo no nyama timi ye yie no. What the tally na wife pampabo si ho. Pampabo si ho. Mampabo nya dwuma. E motum nya de say ye befo akwabrotire na wo nenam na de di nkomo saa. Hye mpabofo na wahwe ya abonofo no bedane niam a fa wo begura mpabo nim. Empabo ekoso sokoba good village na otwe be no be dofo fa wo begura. Okọ me profile a me number na da ho. Fa na join it. Empabo no. Ye be sha ase Ghana time no nkono na ye wie 2 awia. Every day 9 to 2 p.m. Efiada no de eyanwumre sore ampaya ebedwa. Efiada no ni fiada so no eyanwumre sore. Ye hyase no nso ni apon 10. Obenya ba biada. Enti ebra Bartimaeus oten kwanche wo sresrade no. Ote se Yesu Kristo Nazareth ni no. Ofiti ase atiatem. Hallelujah. Masem ti amede to ye ne ha ne wo. Bartimaeus ase atiatem. Bartimaeus started to lift up his voice to Jesus Christ. One tiaman friend abusuafo. Bartimaeus wati Yesu nka no one tiaman friend namfofo. Bartimaeus wura hu yehia mo no one tiaman friend me pacho abusum tumi obitimi ka se yen sanko ye janom atete atempo no so. Ye nananom abosom no yen sanko fa ne ni so. Eno na ne e ba system no mu anipa besuro bone. Wana ka che o. Wana ka che o medofo. Tiamu frɛ Yesu Kristo anɔpɛ. Ebra me pacho Hana wɔhwehwɛ ba na ne kura etete no na oni ani gye wana setena na brabo mo no me dɔfo ɔteamu frɛ Yesu. Ɔteamu kyerɛ Christ. Ɔteamu kyerɛ Christ. Ɔteamu ɛwɔ mpabɔ kwan so kyerɛ Yesu. Hallelujah. Ebra ɔba no a ɔyare a emugya etunu mfinhyia bebre dumie no me pacho ɔteamu frɛ Yesu Kristo. Ɛdeɛ na wɔ ha ɔde ɔne wamane anɔpɛ yi nkurahye sema mede ma wo ne Awurade nto wɔn twene medɔfo Awurade nto wɔn twene wadwene yɛ wo sɛ Awurade apa wadwene yɛ wo sɛ Awurade reject you in life ente sada wadwene kyerɛ wo saa Awurade nto wɔn twene sɛdeɛ wotie biara Awurade nto wɔn twene nya gyidie ne to anamo bra ne nkyɛn efa kotodwe ebeku nanim ebɔ mpae kyerɛ no na obesesa ɔhyɛbrɛ ɔbɛba brabo nim de ɔbɔnofo na sɛ akoduru bia sɛ woni padua mo sɛ honhom mo sɛ honam mo anamo bia watu atwam no Awurade se menka nkyɛw sɛ mane ntwam nkɔ na ɔna yɛ adeɛ nyina afoforo anɔpɛ tie mo kyerɛ no wagye nkwa no wɔse wohia sɛ wosa aba ne nkyɛn. Lift up your voice to Jesus Christ this morning.
na ne wonna mu no onyere ne tumi so ebe nsenkyere ne mfama wo. Yes, onyere ne tumi so men nsenkyere ne mfama wo. Bartimaeus eti se Yesu Kristo otwam na ode ne kese tie mu se David ba Yesu humemobɔ. Bartimaeus o mpacho medafo who follow me pa. Bartimaeus ede ne kese tie mu se David ba Yesu humemobɔ. David ba Yesu humemobɔ. Hwɛ wo de huntu ni paso ni pa bi di unwamo. I'm telling you brother, I'm telling you sister, wo de huntu ni paso a ni pa bi di unwamo. Ya ibere bi atwam ye de huntu ni paso ni pa edi unwamo. Nti me menyi ni pa ni saa o. Amemfa huntu ni paso saa. Saa na mepɛ sɛ wɔn so ukura saa gidi anamɔne. Bɛma no a wɔso ɔbɛyi ware no ɛmfa wo ho nto no so saa o medɔfo. Ɛmfa wo nto no so saa wɔtu kwan wɔ wakwantuom ɔso ɔbɛware o medɔfo. Ɛmfa wo ho nto so saa yɛ mpabɔfoɔ. Na deɛ waka no efiri Awurade a entimi mmere mo. Yes. Medɔfo ba no a wahyɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛboa in life no. Hey. Susufa a wɔto so na mom yɛ mpabɔfoɔ. Onyankopɔn na mani panya ni pere matom. Ɛmfa onim deɛ no nyansa nto anamɔ be. Tie mo firi Yesu. Bɔhyɛ obi ahyɛ no fa yɛ mpabɔ ate. Anamɔ bi a wotu ɛwɔ abrabɔ mu no fa yɛ mpabɔ. Tie mo firi Yesu no meti hene ɛwɔ abrabɔ nim. Obi kwadro so kwagye dro kanche yɛ nneɛma ɛde pe ɔno ankasa ne yiedie. Ɔno no wofiri nyame kwan so. Ɔne Kristo ni apam. Na wo a won kwadro so, wo a wo se woni Kristo benante, wo a wo hwehwe odom ne mmoa afiri Awurade nkyɛn no, anɔpa tie mo firi Yesu Kristo ate. Tie mo firi no ɔyɛ otini no kwafo sɛ ɔbɛkyew ɔbɛmu adanhye adɔso. Bartimaeus etie mo kyerɛ Yesu na yɛhwɛ sɛ entie mo no ɛfa nkunimdie bi baayɛ a ne ntie mo no ɛde ne breakthrough baayɛ a ne ntie mo no ɛma ne de ne ho a ne ntie mo no ɛma ne nya adanse ana. Medɔfo ɛde na woyɛ. Good morning. Question was say gifty. I didn't mean who boy. Nyankopɔn shout morning. Ɛde na woyɛ na no pay medɔfo ɛde na woyɛ. Wiase abrabo subi ɛte mu a wɔne nye ho. Wɔne nye ho. Medɔfo tie mu firi Yesu anɔpɛ. On say utu na mo a na koye bɔne bia na awora ho. Wo ne bɛma bia akɔda bia wie pɛ na wonu ho. Okra na eti wo ne mpɛsa. Gifty amo. Gifty ye me nua ba. Me nua ba ko di machi. Ye friend Gifty. Nyankopɔn hia. Gifty akyɛdeɛ. Nyankopɔn hia. Akyɛdeɛ a wɔhwɛ me Gifty. Mo ne mmere mpabɔ. Deɛ woyɛ bia in life. Medɔfo fampabo si wo. Baby a wo biada. Me se na otwe mu ye wo Sokoban Wood Village. Oba wo be hu adifo ne asofo ne adwumayfo bebre. Ibenya ho bre ne adagye ne abompa ya ma wo. Maka che wo se ye ho no enya no nten wo yira asem nye se prayer materials bo ba yese je se obeto prayer material bi na ho ahwan na akofie a akotutu fom de ahye ho ye wo pan toa no. Nyame ho mo nkyere saa. Eye gidifo nche na wo ba gidi kokko ye yentu aduru ya ne berem se ye agirifo de omu yusu aduru o matare kokko e de enu am se aduru no omu yusu enya no koreda we eye material on se du Valentine Day no ma sha tare kokko enu de ndia e kristofo a mo jeje e kristofo binom enu de ndia obi sha tare kokko pe we ye awkward Ojon free Mason or some bosom o menesi form na de o makutu aduru hwana ka che o atade we just material asori a wo kohwe ntade hodo a mo rekwa asori watade sisi emiensa wa hye ni nyina si nti ayan se ama onyamsum nyina se we ba ko pe na hye ye mpa ba na ye hye igura ni biremu an ye hye sa atade we memenda homeda ni ahye ne fitaa
Yenkotu oduro. Yes. Obi a wako jiri fo mpaabɔ bie ne masema mekai. Na ye wa abonten a uhu ye different. Ye ba nyame fie nso uhu ye different. Sa na yi wani so. Ye wa abonten a sa na etie wo nyame fie nso asa na etie. Yes. Ye kita Kristo asɛm no. Oba ye de asɛm bɛma wo. Yen ye de nkunkuru di. Ye jiri sɛ Onyankopɔn wɔ hɔ. Ye jiri sɛ Yesu Kristo wɔ hɔ. Ye jiri sɛ Yesu Kristo ba asase so bewui. Wasɔre a ne nansa so no. Wasɔre a ɔte agya Nyankopɔn sɛ ne fa so. A wodi ma me no mienu. Ye je wo wusɔre ye di. Ye jiri sɛ atemu da bɛba. Ye jinsuo mo so bodi. Enti medofo mu obi nsɛ wadwen sɛ jiri fo no de ɔkɔ mo wɔn ma okɔ abosomfie. Enti sada. Enti sada. Wan kasa otu na mo ba obehunu nkwaje sɛ ampa wabanyame fie. Enye prayer material hyɛm. Dabe. Oba ye yafɔde a yɛbɔ no hɔ no. Ye de ade si wɔ obi amfa na fɔde metum. Enti obi nhunu sika a wode tum. Ye branch na ye wo siesia no. Jiri fo ba bi wɔ ma okɔ a ɛne fa 10 million bra, for 5 million. Wɔn bɛbɔ afɔdeɛ abugudi sɛ deɛ meka wɔte aseɛ. Ye bɔ afɔdeɛ wo 10 million afa betum. Ye branch no. True Faith Church International Sokoban Woodbridge branch ne deɛ. Ye nya ne sa. Afɔdeɛ sɛ ɔbɛ hyɛn envelope mu sɛ bɛhɛ obi kura nsɛm o. Ye de ade ne bi si wa na de atum. Ye wie. Ye nya bibi fufuro bia bi mo nka ho. December se mfa nyɛ mpaabɔ a ye ne adifo ne asɔfo yasɔfo mpanimfo no ɛbɛka bom ne do ayɛ mpaabɔ. Enye kukuo ma deɛ. Enye kukuo ma deɛ. Enti me dɔfo a wɔhwɛ me. Baabi a wohwɛ me firi biara no. Ɛnkyɛ na me de masɛm no bɛna wie. Enne kwesiara no pay ɛne yɛhye mpaabɔ no ase. 1 week program tie ne yɛ mpakyɛw. 1 week program. Wokɔ me profile hɔ a me number ne da. Ofra sɔfo me pɛ sɛ me ba mo program ne bi. Me mfa ka nse hin na me mese hin. Mpakyɛw bɛma direction. Oba me ankasa obehu me. Me do bɛkɔ me soft penny hɔ. Me do bɛkɔ me soft penny hɔ. Me se papa me dɔfo yi oflow wɔ social media. TikTok through TikTok program no watenka opɛsɛ ɔba na yɛbɔ mpa yɛ man yɛ no nyina bɛn mpaabɔ no na sɛ bibia hinta wɔ abrabɔ no mu a ɛnyɛ ne yɛbɛka onyame hom na ne bɛda na die na me no mienu so atima nya danse yɛapa yɛn wɔkyi sɛ yɛ nyame adwuma na yɛbɛyɛ. Yes, enti wɔn so ofam deɛ bia ɔbɛyɛ ɛde aboa ama wɔn so onyame no mu nyama timi ade di wɔ abrabɔ mu bɛdɔfo ɛntena hɔ saa. Bartimaeus ɛteɛ mu ɛkyerɛ Yesu Kristo yɛnto aso. Mark chapter 10 verse number 46. Verse number 48 no. Na ti ha yo. Otia mu kire Yesu ka se owura Yesu hume mobɔ. Owura Yesu hume mobɔ. Verse 48. Na enipa pii eka nanim se omuanam no. Hallelujah. Enipa bebree eka nanim omotia Bartimaeus because okohwe ne ho anifira waye na tade atete wote form onware ne ho ye fi ne tiri sakatu. Etina enipa arejete. Unyam obi ayese bodamfo. Unyam obi alusu ne monyam. Ahokyere ohaw yare bi am obi ne monyam ekita no no ene abon. Yimpa yese Awurade restore back. Awurade restore back. Awurade restore back. Empaibo mu Awurade restore back. Empaibo mu Awurade restore back. Ne tina wo nan so biem. Se tiamu frɛ Yesu anɔpɛ. Tiamu frɛ no. Tiamu frɛ no. Empaibo kwan so. Enipa bebree kan nanim eka kye ne sɛ ɔnka na no ntom bedafo sɛ wanhwɛ ya obi betu fa ka kye o sɛ o wofiri nante ye firi kwa asɔfo na so yi enti be ya nkenye ye wofiri numaduro ti yare enti be kwa nkenkɔ wofiri to anamɔn nti adwuma no ka benya bi nkanya bi wofiri ye connection ho adwuma sɛ wopɛ otu kwanti nke be ya nkenye ye tena ba bi twa so medafo enipa na ɛkasa na nyame so nka bi enipa na ɛkasa nyame so nka bi. Mene be matena ya pem so a wone mba enti me die ma ye bonni me mu bie bedofo eye hona madwen. Let the Holy Spirit lead your life. Let the Holy Spirit lead your soul. Let the Holy Spirit lead everything you do on this earth. So nkonkoro e be di wasetena no wabrabo mu hene a bedofo ade bia wo ye bia no na wie ye nkonimdie e de na tete wo de no amane de no haw bedofo anopai me no Awurade asɛm so ehye onkran sɛ tiamu frɛ Yesu Kristo de wonam a ɛden ma wo no tiamu frɛ no obɛgyew ama wo so wanya danseɛ
obejew Yesu ba enano na otwam na obabi odi ne bakoro pe o ne baba akopɛ ogu bofo abefa no kɔ mame tete oni kunu ne kunu wagya no ne baba akopɛ ɔde ne kyekye ne werɛ ɔde makoma wo abefa no mame ti ne suo Yesu te ne nka no ɔde ne nsa kɔka adaka no ɛka kyerɛ akwadaa sɛ abranteɛ sɔre fira wufuro mbra nkwam amunum hɔ a instant by miracle by justice owura ne bankwam maame no ne werɛ kyekye biem medɔfo die wu abrabɔ mu no onyankopɔn bɛsa amene nyane biem die wu ɛwɔ asetene mu no onyankopɔn otumi so ɔbɛma na sa ba nkwam biem ne nyina ne sɛ obɛtiem afre Yesu turum paabo yɛ Kristofo akɔdeɛ nti yiro konkoden Kristoni a medɔfo a wɔhwɛ me a wahwe ase wɔ mpaabo kentene ho biem Anadwo a bomɔden sɛte alarm ne bɔ mpaeɛ kakra 30 minutes kura ano abɔ enuma na ayɛ basa no hyɛ aseɛ ne tu mpaabo si wɔ hwɛ sɛ nhu sakraya o de me no to nkyia kɛkɛ mpaabo si wɔ na hwɛ sɛ de atechima wɔ abrabɔ no onyankopɔn restore ma wo a wayɛ bi pɛn na me wayɛ bi ama mahu me ankasa wayɛ bia ma me menya danseɛ me jire abi obi Nyankopɔn hyira no adwumasɛm teaching ɛho problem tina fie 1 year na ne staff idea sɛ ba na edi adanse sɛ aban gina tum na mai 1 and 4 months 1 year 4 months pressure bam so me hu de menye rent wutua me nko a wuye wei tina pressure na yekese no adenti na sese basa asese mtum paabo si wo tini ne mienu nyina ka bo mo yempaabo ano dey fanya gudie ene urade atom bibia ye kama amosa akwa akɔkyere na ade berafo bibia no wono mo a abrabo mu no se wode mpaabo si hɔ a me se enye ye o wode hwe school awakɔ hwe seti kura bere ko adwuma mu bia mu a ne akyerɛw se ye bɛfrɛ bɛte wonte wo monka hwe application hodo a watwerɛ adwuma sɛm but till now unya results bia na say me brother baako me ya life kura wa fa me WhatsApp call o Spain so life is kura dia menim o Spain one man of friend no say brother me bibia ye jene o but me nkrata asɛm a o se nka aban no etimi approve ma me na me so mitimi ye stay wa ha no na me bibia ye kama no ma ya ma pla o mo mfa ma me o mo de yerbe ma so many months emma nti my fed up ti mon ka me mpabo anam se mate ye bebo ho pa ya ma na imo me de me so pani na be ma ono nso bonamane ye na woni ma de anyame be woni ma de amedofo nyame be de mpabo hihye so ono me papa odifo Jacob echi ebo mpae na me so ja wan kona na me hye ho na me so me bo mpae kakra ade bia no ye de ani die ma de ani die hye no me ya bofra so pani na mdi na chi se de Elia na Elisa nante ye no se de Elisa na nkranke to anante ye no sa pepe enete to how bi aba se papa how we na aba ye mo mpae ne nyina de gidi atachiri direction ba na nipa de gidi aye woni ma de nyame be just 7 days 1 week pe one man me brother from Spain and okra that very day 7 days that also 7 days no na me ka say brother you say adi inketimi ba ya say namsu nyambotre nyambe metika mu ye ko kanya mesema anwumre ye sa sore ya anwumre bi wor ma anopa ye konsenka ye ko kanya mesema anwumre ni asa akoto aso timite trotro mu ko gu village prayer camp akofa machines e de akopirichi na ko ne bae hallelujah hallelujah namse adai wasemensa ka namse dia na wonsa ka wasen krata no aye ready omo de amame omo approve amame me hu de menye
when any general by came when I'm so I'm a theatre to me, I mean, who them so Namini Danase. And what bought with you for the whole by Chamania, I dance here. You can't see a shake to Munyam. A 2 1 so I made off for a routine and Yasamano pay a 2 GDM. So, and that's one sign, made off for any that's one sign. Diaka or Diakame, I am piebo. Now feels wash your wee. Yes, our bonfire, we now sack or dow girlfriend and chin and aqua dow. There be Namen Pesa. Yes, our bonfire, we are sack to control with them. There be. O bonfire, Namedofu, O shall walk ye. Yes, now shall walk ye. You say, when Yankopon, Bofo, and I would the best man, a man, a best. Wouldn't be a poor bofo the beba. A be a banati bonny more, best at the wine. The same thing as a same, you see who the BSC say, the Benante Croncoin, the Benante Ten and Paiso. Now, yen tiam ye tiamo freura deno, yen tiam ye tiamo cherano, the doffo, a drunasum, no baby be at the Amaya Brabo. Shannon to say, a radicin in sa in yet tiasa one son or J. Isaiah no kind, a radicin in yet tiasa and so on J. Nemo a bonny near marathon name from Zobia away at home, and I might yam pabo quite a sea away and them. Now so. Semino mi be yakoma akyere no a obey wo judgment e dia mai Bartimaeus to tie mo kyere Yesu no anipa binum ka kyere ne sɛ ɔnka na no ntum Yesu ka sɛ monyina hɔ na momfrɛ no mame brother Bartimaeus ete asɛm repɛ ɛna wɔsɔre sɛ okɔ Yesu nkyɛn na wonim ɛnjasem ɛwom brother sɛ wɔsɔre akɔro na atade fi bi hyɛ no ntoma gwa atade enunguase atade abambu atade no na hyɛ no atete no say no say Yesu afrɛ me a memfa atade wei enkopie nanim mɛwura to agu medafo ye oborofo no dia hye obia bie wadwem na manyame asɛm na wontena ne to na mokɔ Yesu nkyɛn trumpa bom na wɔyɛtini ne kwafo ɔbɛkyɛw ama me no mienu so anya nkwagye nyankopɔn hyia ɔnto nkwane nyima yɛnhyia Sokoba Good Village ɛna kwasia dan so wontima ama na kora druada ekopim no fiara de tomu da baako na ɛbɛsra wo mpa bom na onyame bɛyɛ wo kɛseɛ the time no aso 5 na bɔ night band ne issue data ne intimi to band night band ne issue intimi time no aso nyankopɔn hyia na ɔnto gidie me yi mpa yɛ ma wo sɛ ensiw yie ɛwɔ ade nyinaa mu Kristo die mu ɔnhyira wo da amen.